It is obi here no be kase yakum nipa bi ana yakoyi obi hu nipadua ho akwa bi say respect pass na say ye Okomfo a bema me catch your prince me no nya adwe e de be ne koba ya anye nipa hunu bi anye nipa bonefo bi o ena anye kontankuro bi eye osofo o ena ye wo hene butaye bai ena me ko fa ho ba enti yebekom na mpo doctor ebe hwehwemu e bia na ne nipadua mu akwa bi ko mu yifi bi kura na o mu twi ni moja ena o mo ne dai ne bia o mo ne dai enya ne mu ne hu nsuo bi di ye bi ti da bia me ka kire wo se enkrofo bi afiri yeman mu akokro ahodo so aman ahodo ya enye yeman mu o akofo aman ni mu so ahohom tumi bone sunsumu fi eno mo de kamoja tubu eno na abo ho se yakum obi yayi ne ho nipadua akwa ya friends spare pass no ya bosom nya sanete enti so obi ka bibia ya na emi ya ena Okomfo ena mo na mo yesei tina me ka se brachere ne manchere enkwata dem ahefo ya ma mo nyina akwa ba aha na Kesse TV na Kesse TV wo hwe ye e wo Kumase tafo pankrono bonsuom eho na Kesse otwere apokwa amyanko ne nananom de na dwie na nyuma a wo de ye ne de esewani eni wo kwan se ye ka kire obi nkura ase wo Okomfo Anokye awakọ wasan aba ti wo hwe ye no na wo ha dadwen ne amane bia yare bia ko techimendwa na nsa ya nto bibia no so ani nyina fa bre no wo de bedru otwere apokwa amyanko po be fa nananom so enkunimdie mapa enso ebe yodia anope yatenase na de asem mpanimfo aka ato ho se ka eko ene ebo ho na emum nyane a egina ho ensem bi koso ewo Ghana memu a esisia na be se na kakra nimu de emu asan apagya ni nyina ye nipa kunkum a ye kunkum wo mo na ye twa wo ho akwa abie ye didi dwuma hodo na otwi mu no aba betodwa se wade de ekoso wo ho no anoden etim kun nipa ne etu na koma ne etwa ne be ma ne etwa ne ba akoye dene ama inspector general of police kura alcohol ye se mfa curfew enti kuma also na de abehwimu a ya pa na Ghana for dodo no a edi ho yaw efiri osofo bi ene wo hene bi akache ena aba na asemu esi ewo Mankessim ewo mfifi mantamu ni nyina ne se ababa wa wanya mfifi aduonu num a wode ntete ewo nurse adwuma emu na adwuma ya ye pa ya Ghana esi yenya bi nye ya ena wo pa adwuma na nipa bi frɛ ne se wo mu adwuma ti wo mra na wo meye bi arabusam se okoye no nipa no akɔkye no wo mu a wo mu ne nada ayi ne nantamu srade na wiye ye no wo mu akuno wo mu kum no so a ɔhena wo mu no wono ankasa no fie ena wo mu asie ababawe na esan se wotobo bodan a eba so nti samle de ya che wo hene no ene osofo enso enyina meda me ho aba ya ba pa afei na trase na yabusa sunsumufo kra yese bebrese wo mu ho ne ye de sa ne me kra na so mu na kire ne ho aman ene de ye pem no sa yo mu ho no ya komu ya wo mu nkam ntie sa foforo bi so wo mu nim sa nyi wo mu a na mom ni bi wo mu ya nyina no medie nkona wie no won so betili me dey break to back kwesi twesi Mandela cheme me ba sisia ahefo ya mamu akwaba enso ebio se ne edi ka kan no samre de na atena senti na ye de bepem no mpanisi ya mfa mo owa ne ye de bo ena e pai be hu nti ena ye kikire boa nti na mpanifo ho nti to apentia ne aba mpani enso akachi ababusa wo mo na samre de ye nkonkohwe ensem ahodo anipa bi kae abra na samre de ye kotu funu no e wo ne fie no asem a adehia no mo ho kae no ye nko na ye nkoti bi Any time it's the master, my first year had a washing. It's not bad, I'm not to police. According to police, you know, and you're away there. Watch it soften the kid. And to what I watch it soften. Not soften, or in another time. And to soften off and went to one day, I went to pay on it. Enough of one on the way, and I did that was each man, a paper to put it out. It's no more, and I can't be on also. Into my mom, somebody shall show you. Na so fi odi ba ha odi ba wona kwa kom ni fie wo cassette wan na na we na wasa won ba odi ba Mankessim ni fie na wo set and boys ni ko dan odi na te wona so wait nto ogu no ruta na na wo so wo ja na aji ni fie na wo sha Asante man pe fo ba so e bochi no hunda o ya no ro leje eni mama asana le ke la ba ya twe for crop him na meta asem nto eni meta ya ma na ya no police ni no ko na ma ni police ni na no ke for yet na no on no but
This Ohene on watching. No, he so don't mean to each other watching and watching. You so free moment watching. What the man watch that? Ahana, what you can buy. I for Miss Sama Makwaba and so Ebio Nana. Yes, and Fambo and Fambo and so one penny say Yadibo. Now a pie be munti and your teacher boa. A brain sure and your boa catchy. Now somebody dear, Ababa or Yen Fish Yadu Numba. Nurse me our pedumani be peppy friend. Mankessim said Mao home to Umbra. Now Okoye no. The free by any and say a wakaku. Now you more but to drag if you were soft one. Yet children no di can also say Ababa on the kind fan. And your back on cry, just home to say them bear me as Nansa. We fun, now we fun. Now we are no woman demand this careful Bushiano. And a Bushiana say, oh, moon, yes, as it can. It's no one who said, Omu Jaya Baba one, a 2 bed, the Abba in answer, Omukuma Baba one. And now Hina woman, woman see in the field. Now, or here no way to for him. Ah, cry, ye throw a confi, aquacrum, a horn will you to for him, and so on. Yes, one more Tom Pabua or one in also, one way penning power down on. Some lady or him and on a 2 or 3. So for so, a can be. You pay me, moving, there be Omusia, Omufas, Adrian, or Omoya Sadian. See, I don't pay a trans, yeah, I will also answer any. Dear, and I'm a paying or cut the other. I may want more ya, more yadian and more young, so make them more ya. Onyankopon eba ade no odoma kuma di bomu yedi kai ahwefo mamu nyina ache yedi kai yemfa sedam otwedi ampo so aboy ho ban yeda so te ase ehwintin kura ya hwe ase ye nante so so aye nanpo ampem obo ni nyina ye odoma kuma ade bomu ade hunu ya ode dum nipa Nyankopon mo aye Nyankopon ya hu na onye mfiri atamfo nsem ade achewa no wadi afe apa fisa de chimbia mu nsem hwe ensuo to a san nsuo na toye no ensukuro no ama obi eniama bebira asai san nsukuro no aso age obi nkwa ebi ekura ko obi kodi ewu ensuo na toye nti aye akwanside wanyima nko nti de Nyankopon be bia eye aye furu achacha esi wani mu a oje ene si wachi so a oje nti de Onyankopon be bia papa ye nipa ene ye ntinsem bia ase ne se nipa ti asem bia ase a e bia eni me bi wo ho a se den ka wo si pe no wa anya na sa da no ubu befu ho na abedi Onyankopon ho yawo se Onyankopon anoma mo wo na nso Onyankopon bo ama sa able no bia won sakade na wo hwe no ne nka yewuo ise bia baba wa yakoji ya nkwan shi ne yewuo okopeduma enti da bia me ka sa asem we yemfa sa asem we nya asem na ho pa aboa chichide aboa achichide ose ne nantie na wura chichire tempe bi ye ose tempe bi eyemusuo na aboa chichide ono na tie ni ye pa o sa asem we mi nya akada fi se eyasem a eyem kuranhye ya me de sebe ehye no hunkuran aboa chichide ono na onantia na okwa no koduru se bia kese bia buda wa wasi ye me Nyankopon betawase nsa do wase ahinema betawase a eni awieye na sai mi nya nan etese maafo emoadoma ena nka bitimi nantie kese ententem etu mirika ententem a nka sai bia we nke bukumbe abo achidie no wasi se onya nan tese na emoadoma so bitimi tu mirika kiri ena nka sabio odibirika ka sai bia na ebuda ho no kekosia na mani wi tempe bi ye tempe bi wase nti abo achidie nti da bia no se ne nantie nani je ho sabio owia kro chia tu na baako timpanimfo ase abo achidie ode bre ebekwa koduru bebia wokro enti onipa do sani yi se de nyame bo obi ha no farisa na da nyame ase me mu ho abom fia se sabio mu sebe nya ado nyame bo metietia Yankopon ne nim de ntia otwa wo so tietia e bia wo ye tentina ka otiri kwa kopem dai agwo me nwene wo se nyame bo fia Onyankopon nim de ntia obo wo saa ya bi before so de se me ne wadwene se nyame bo kese Onyankopon no nim de ntia obo wo saa
ya obosa ana se bia wo ma to Kesse o ma to Kesse a Kesse bia musa bia nya e bia ka to Kesse na be yesuntu bia ku e dia ma so ati ase obi nya to Kesse na so anya bia e mare hawo se di nyame bo wi ase no saa na tie sabia musa bia nya do ye bia sibe na mre cheche si jaso no kre ye ka nyina no ahwefo mo hwe na Kesse TV no adesua ba ko e besua no esam afutu bebre na abo nipa da sani firi se enipa nti eni nipa ati ase ye da ase na de aya ase fem ne se etiefo we ya abai amanfo be kasa ai na ja bia nwini ho na mo Okomfo no ana mo ye saa obi kura akodi ewu a na ese obi ekokum nipa yi ne spare parts ya ye se ye Okomfo no a na me sra etiefo ene ahwefo oketibo na okutire sedi ne mo wansa honam ampa misre brachere ne manche enkwanta dem ukreo ewiase odoma nkoma bo ade no wa hwe ne mayi a unhu ne mayi edua nyina ensew esoro wawa ene soro funtum ene soro odum ene soro musabia nya do papia edua nyina ense ebia na kwae na enso wo atichi na wo se kwae da ho tum wura kwae no mu a obo se dua bi asiri sibre piao muntie die pa o unu se wo ache na hunu kwae a obo se do tum green enso na nam se da otum so ahunu na emom no se wonya bowura kwae bretuo no mu a ebe ho a obo se dua bi wesia dua bia e wo mu different you dua hodo bebre ye wo ho wonum de ti ameka sa dabi efri se ewiase se wa nto obu ase na se wa nkyere abo wo kyere wo na se wa nso no ko achi a obeka wo mekai ekrofo bebre adwenu be yo mu prekese ne yo mu bibi mu na ni ma rekro ye nananom abosomu a odoma nkoma obo ade ade maye ye de kikyere ya saasi ye nu nti muko school national anthem was say yen ara ya saasi ni eya bo de maye moja nananum hwegu wore to ho maye edume ne wososo si ebe ye bi atoaso nim bi atoaso koto krani ni ebe sa bi nkuminya edi emre modama ya saasi wo do atose omeyi ebeye omeyi senyeye ayese na wose abofumra metre sa national anthem yi wose yen ara ya sasini eya abode de maye moja ye nananom ye dai ehwetugu ye adumi no so ye be dai be bi di atoaso ene sei ye nananom abosuma ye de chichi kuro e de hwetugu o man no na ye bosuma e kanipa bom e penipa e twinipa bafie epenka bomu enya boni eya odo enya boni ade enu ntimpanimfo se ensamanfo po so opedodo nte se yen atiasefo ya bosuma nyame de ma yeyi ya sa asiso ya mfa nka mojantum ya mfa nkonkumi nipa yenyi nipa spare pass yenyi nipa sabe eho akwa mfa nyahwe na sabe krobia panyini bia menim sa ahwefo a bohwe na Kesse eye sabe animdefo ani mpanimfo se de mpanimfo bi frami a ye ne yema me nkuranhye ye ne yetumfo ebi kura tibe ka bakosem bi e de kire me se wabakosem aka ye te sa na me soma bakosem die na ni mabakosem ni nyina ye de ekosia ese animdefo ani mpanimfo titirim ene sabe abanyansafo ne abadwemba ene hwe na Kesse TV ehwe na o ya de Kesse firi se Tete will be chere. Ene bebe ya adwene se. Ye nananom abosoma ye de kire o man no na wodo. Enti anka ne no so obi efa kwamboni bi so e de nya sika mpa na bosom no kye no. Bi bon dam. Kro bia na ta no wumu no. Se ofa kwatikwa bi so kope kwamboni so okogi sika dura. Enye ye bosom no tim bon dam. Obi fa kwamboni bi so okodi ewu a. Obedi ewu no obeduru obose krom wonsuwansuwa ni nyina sore enya yiri minim ebre bi atwam akromfo bi a ye che no kromfo ye ka kromfo bi a obokro no otu da ya se amoba ye che kromfo no obo okro bi din bom wose
so obeduru kuro no ho no na edu anyimra na omoye so omokobọ kuro na omo de squad na ekọ a ombeduru kuro no ko tia no ne kuro ni nyina ye nsuo nko a nsuo wo ho nyina yiri na yiri omo hunu kuro no ba bi kuro no da no matima ye dai akom efi se nananom wo de pa nananom abosom ye nananom nsuo enu nti na nanam de kokko ye de kosa edi nkunim ye mfa nka moja entungu ti da bia me ka kire wo se enkrofo bi afiri ye man mu akokro ahodo so aman ahodo ya enye ye man mu o akofo aman ni mu so ahohom tumi fon tumi boni sunsumu fi eno mo de kamoja tubu eno na abo ho se yakum obi yayi no ho ni padua akwa ye friend spare parts no ya bosom nya sanete eti so obi ka bibia ya na emi ya ena Okomfo ena mo na mo yesei ti na me ka se brach na manchire enkwanta dem enti sa ne ma ye ka me di we nyina be wura mu no obi be ka se anya bia wo hene no wone sofo no me ka se bia doctor be nhwemu kura na bia no hene no omu yi nipa nipadua bi mu akwa bi na de ko ye bibi edi bi kura mo twe no humoja bi omu twe no humoja efi se enti ede be na be ba wo hene ene sofo wo hene ye akandifo odadoma no ohwe kuro so kuro ni mpuntuo ne nkoso nyina eda no so ka ho bi osofo to so eda doma no a oso wo twe enipa akọ enkwaje mu ama eko heaven yentie ni ye ede be ne ko ba ya anye nipa hunu bi anye nipa bonefo bi o ena anye kontankuro bi eye osofo o ena ye de ena ye wo hene butaye bai ena mo de ko fa ho ba enti yebekom na mpo doctor ebe hwehwemu ebe ye bibi de prosmoter se de prosmoter na ebe ye we ni nyina ba ma ye ne keke ka ho na ebia na ni padua mu akwa ebi ko mu yifiri mu hia ebi kura na mu twini mu ja ena omo ne dai ne bi omo ne dai enya ne mu ne hu nsuo bi de ye bibi na sa ne mo we nyina firi de efiri sika ni bre tumidie boni hu fi ene honhom a enye papa emfiri ye man mu chama me ka sam kire we enka ne no sabia mu sabia nyaado empanimfo kan se bi ezika ka wutiri ansa ne wadi aduru se okodi adura awudi sam ni ho so obi kodi aduru mpa ne bia se me ye na nabi ene ode ne mane na no makoja na na be kan kire ne mane se tie ni yo ene ne na se mransam wo ho ni asam a me ka kire mu ni ye fi aha na no nka cho se bi odu akoja wo tie ni na no de ni ma hinta to be ka che se ye fi aha ye na no etumi a ede gina fi aha ne se oba nyinse ya ye nyimo yengi nyinse tungu oba ma wo fa na chi woni bem woni oba nyinse so a ye nka mo jantungu oba wo wale a wo mfa wo kurachi wo toma no de so nkurunku a na so tie ni yo eti na nanom de sa de ma we nyina be so tirim ye na wo de ne ma ne na na ko sabusum bi nsa wo enti sebe na abofra gu wo ya no fofoto a ye do sika dwa na nka enam sa de we enti no akwala wonte sa akwala bi ewu wo bete sa akwala bi ewu no ne ye musuo ye be ko nwa bi sa ko na bi na enti e ba sa ene wo hwe da ho a 15 years 18 years 20 abro so kwata 22 years ene nkwala yeso nya 40 na ye de ene ye de fi se kwa ye nipa nam so no ya mane tete atempo no enti so obi hwe na obeka se yakum nipa bi ana yakoyi obi hu nipa dua ho akwa bi say in spare parts na say ye Okomfo a bema me catch your prince and me no nya dwe if you say we ya ba ye say ya Okomfo din ya say sofo no hene wo hene de ti ameka sa no black channel man kire nkwanta dem on say sabia mu sabia nya ado kotibo omobum kwa ya enkrofo bebere ti me keka say an enipa ye kunkum wo mu a ne ye yo spare parts nyina ye Okomfo ene ye sa be pese be mo no esum ene han enso ya edantemo wonu eti sa ne ma we nyina ye amanama su nyame a bible no amudi akire ne kan ye no ye nyame a Nyankopon de ma ya ye nam so a ebeboa ye ka nyame a busum nyame o na mu esum bia ye kwa ye do ko edo fa nyame akwa enso nti no sa na me de beka no kan ya mo fa so sum nyame no ye nyame kwa ye fa so di sum nyame no ye nka mo jantugu ye nsaya de
so ati ase enti obi be fa bro nyanwa be we cracker te say ye kunkum nipa de ama me kaze blet wo so ma boso oboso sese wo ti sese akum we da ho a obeti se obi di gina abonti kura preach akomfo na yes ade ma go nyina sofo de ase enso so osofo de emfanti so no enso me kan sema kire wo ewi ase tumi ahodo ablofo ye ni ayi ablofo yi nyanka omo ye nyankama de papa ena me kan sema kire wo ye ka ni pe so mbosomo a ablofo ne dikai na enso so no omo kata so ena omo di musade no e de chichiri onkuro ena emu fi enim guase ohaw abeblese adesoa ya ebesai ne ma no omo de saa ne ma nyina de abele yi enti wo hwe eneyi ene enkane no ekwa ene nananom fa so tena ene ekwan no asesa kura efise ene di boni a wo ebeka to se abosomsom eye nkwase asem bible wo bosom so no de ye adwuma enti wo kire wo ona bosom kwai so atete atempo no a ontimi mfo obire ontimi nkobokro no ontimi twetwe obi na ntiri ontimi kodi adanse kuru mu ontimi mfo obi mfa kwamboni bia ontimi kum nipa na ansana wakile kura so bekum nipa ne bosom no wabɔ ene fe recipe no adwomboni abo bitirim adwomboni da bosom na bo enti de ama me boss ase bo obi mfa nhyɛ na dwene mu sɛ enipa kunkum no eyeyei akomfo ana bosom na egum sɛ bosom bi kum nipa eya bosom a omokofa free India omokofa free amanama so ya enye yen ena nanom de a mo beto ye nanom de beto ye nanom de sebio ese kan ye mabom e kire kwai ya entina nanom se kronkron tano a nani kone ma ho oba taya nani ye dai ekone ma ho tano ba so do ho abegya tano a tano ntena ho ema bonsam bi mekum tano ntena ho mo bi mfa nko gisikaduro tano ntena ho mo bi mekum to ntwene tano ntena ho mo abla bonsai enti so oba tampa nani ye dai ekone ma ho no fo tabra ba obi anu ma bi ene kronkron tano enti ye se akoffa tete atempo no a ne ye ni aye de anyame de ma ye me ani akoso ni ahwani ya ye betima nante ye di pentua ebegu ho ubetia so abra bi nya dai enwo na ntwa wo efiri se nananom eni kunu ma ho wati ase ye kan ede ba de ne ko ba ye ekoba ne se no obreko de gem ekoba ne se no sofo a o ka tete atem o ka nyame asem so de kire nyame akwai o de kire akra nyame etesa meme de bia me kan man of god nyame nipa no sa word no etai umi nyi sa de mani nyina mfiro ne bia so bia no we nyame nipa wa wo nkwa so de mu da ebetuma ba se wo na ye nyame nipa fi se aba etiubu no anama otu a wutuo no nyame akwai nko a o wa abapa wo mu odwene nipa ho nkotwitwa anua ne ntiri nko nipa bone bi hu nipa mobo unya doma anua unya onua bone a you matter you have emfa hu ba biala any baby ofri ba wo beto ye nyame nipa obi ti aso dem in the name of Jesus wo ye sofo wo ye bonsam papa sasa bonsam che no se bi ko to ehye no anytime obo so ati ase ye kan nyina no obodu ku fita obotai makroni papa nyini wo ye bayifo kase wo ye bayihima ya na se elder bi yetere no wo dwabe wahire Okomfo enti ensema ye kan edi we nyina bewura mu ni ade a ebe nyina no ewiase onyankopon de onayo on se boni eba no we di amfa comfort sofo we de baba wo de baba se oyakokum ni pa bi na ye akomfo ne ye sa amanfo ke kanse bebre edi gu akomfo mfi enso ye nananom ene chiri boni ye nananom ye boni aduro ne sei obeka ade a enye edi achew wa hunu so ye da papa ne boni entem na wa yi baako na ade abobra yase nkwani owuo nie di owa open chusu on se ekwa mu fa so kumu ba no de ne tote se nyame de ne hu sanse kei kura kum abel no ebere bok nyankopɔ te soro nso no aye dai no ahunu na we no na se yakum obi a obi aso ahunu
ɛno so wɔ hɔ na we no wonim sɛ adwene no kyɛ sɛ ayɛ adwene ɛmfra wakyere nipa no mo ne na da wie mo pesika afra abusua no hɔ abusua no nyɛ sika no nti deɛ bɛyɛ na bɛba yɛgya aba no a so ɔbɛkɔ akɔka sɛ amaneɛ sɛ ne bi a meyɛ dɛ me fɛ mu nti ne saa deɛ a yɛnkunu no to ɔnyɛ dɛ ɛnkata ɛna yɛkumukun no so a ɔhene no fie ɛna mokɔsie nipa no ɛbɔn nso wɔte ho ɛna bɛ sɛ ɛyɛ de mobile numbers no a wɔ mu ne abusua no de kasaeɛ no ɛna lidi mi akɔkyere wɔ hene no ɛyɛ bɛn ma rekodi tia na na de sa ha wo kyere sɛ yɛakye obi so okoro ɛyɛ the same way so yɛ hu ya ndi no korrect asɛm wɔ hɔ ɛfiri sɛ ne sasa ɛyɛ adwuma sasa yɛ adwuma sasa na ɛyɛ adwuma nti sasa no yɛka sasa ɛno na sasa no kɔwie saman ne sasa ɛyɛ adwuma nti no ɛna atima akanya nneɛma ama nokorɛ ɔmo no adwuma apa no nti onipa biara no o sasa ekuta wɔ no ɛna ma omu yɛ duru o sasa ekuta wɔ no ɛnka ne nti mpanimfoɔ se sɛ obɛkuma boa trɔ mo wɔdware asasa duro no gyaa noma no nyina kye a ɛwɔ kwaya ase nti mesrɛ adehyɛman ba ewiase adeɛ bi a woyɛ biara no kae sɛ ɛwɔ awieɛ woka ntam gu amena mu a epie fi saa amena wei saa sɛbea mu sɛbɛnya no woka ntam gu amena mu epie fi no saa bɛ wei kɛseɛ no ɛbrɛ bɛba mɛkyerɛ asekyerɛ paa woka ntam gu amena mu na so wakyerɛ aseɛ pɛ mɛkyerɛ aseɛ pɛ ɛne sɛ mɛkyerɛ ne sɛ wo kyerɛ ne sɛ abrante bi a wɔkɔ wura mu wakyerɛ aseɛ da na ɛsɛ topics no dɔɔso na wo kasa sɛ wo sɛ sasa yɛ bi ɛna bɛ bɔ wire ha yɛ aba bɛtɔ odwa sɛ ababa wo bi so a yɛkɔsie no nansa yɛ na busuafoɔ no kɔ kante egu soɔ ɛni na anu nansa na ka bɛɛma no so a ɔne ababaawa no ɛnyem yɛ ababaawa no wuyɛ no wɔn nso kɛ so ɔkɔ akutu mu no sanso ɔso ɔda na ho yɛ dɛ ɛhyehyɛ no sasa no enti sɛ obi wu na ɔnte ase a kwabisa me nuanom ɛnyɛ sɛ asɔfoɔ medwa wɔ mu ebinom yɛ ɔmu dum a wɔmu yɛ mani sɛbea mu sɛbea nya ado mani sansɔre o tabi yakobi ɛnkyɛ biara yɛbɛti bi mebɛpirikyi paa yɛbɛti bi na mafa bible na makyerɛ mu nyina so yɛaka bɔne anim na makyerɛ adeɛ sɛbea mu sɛbea nya ado menkyerɛ asɔre na mmom wiase bɛda yie ɛne sumra so ɛya deɛ ɔpɔtɔ amana fe sɛ nkonkyiri so odi bɔ mu yɛ nananom som ɛna yɛ som kronkron ɛna ɔmode asɔresɛm abɛsɛe no ɛna ɔmode agu ɛho fi na ɔmo gu no sɛ ke wiase ɛyɛ nkwantanan ebi bɛkɔ benkum ebi fɛ nifa ɛbɛkɔ animu ɛtifi bi kɔ anafoɔ sɛ kanya ha adwene adɛnti na ɔmo gu nananom ho sum ho fi abra ɛnte saa yɛ ɔsom bebree so na obi kɔ abosomfie a na ɔdwane ɔtete ɛkɔbaa ne sɛ ɛfiri sɛ sɔfo bi aka ade fun bi de akyerɛ no woyɛ kɔmfoɔ wokɔhunu ɔbaa bi wokɔwale no na busuafoɔ sɛ yɛmpene ɛfiri sɛ yɛde kae apenti akɔm no brak so wate aseɛ ɛkɔbaa ne sɛ ne baa saa ɛfiri sɛ ɛyɛ ade ɛdi kae no ɛne ɛde dada ɛmono no pɛ sɛ ɛsɛe deɛ ɛdi kae no ho agu ho fi na sɛbea mu sɛbea nya ado deɛ ɔdi ka nhyia a deɛ ɔdi akyire so nhyia sɛ baako ni hɔ a yɛnya mmienu wahono yesu kristo mmerɛ a ɔba asase yi so a ɛyɛ bible asɛm na meka wo meka bible gyidie no aduru baabi obi kɔɔ ne nkyɛn wɔse david ba yesu yɛ dɛn homemmɔbɔ david ba yesu yɛ dɛn homemmɔbɔ ni frɛni no wɔse david ba yesu yɛ dɛn david ba yesu na saa bla david ba yɛ ne yesu yaabi ɛkɔbaa ne sɛ na ɔkaeɛ ɛfiri sɛ yesu kristo wɔ sɛ mebaa sɛ mebɛhyɛ mmara ne manama ama sɛ mebɛyɛ dɛn ɛsɛ obi tumi ka sɛ apam dada koraa nyɛ dɛn ɛnyɛ adwuma asɔfoɔ bebree koraa se apam dada ɛnyɛ adwuma yɛ ɔmo nyina koraa ka apam dada no ɔmɛyɛ firim ɛnso so wodwane nyame a ɔhyɛ no ase ayɛ aboa pantwe a ɔdwonso a na ɔde ne to akyerɛ soro na ɔde ne ti asi fam ɔso ɔdwonso agu nyankopɔn ani ɔdwonso a na asɛ agu sei na abɛgu na pampam na sɛ wodwane nyame a wɔhyɛ no ase me nuanom bɔne a nipa dasani die no me nua nipa dasani ntwiri mfiri bɔne ho afiri sɛ
bɔne bi abɛyɛ biara so akatua wɔ hɔ kwakua mɔkye wɔ asase so twa nipa wo ade bi abɛyɛ sɛ yɛ papa sɛ yɛ bɔne me ka asɛm akyerɛ wo awie no ɛda hɔ de ma wo wɔhere yɛnuanom bebree ɔbɛyɛ adeɛ bi atumi nti ɔbɛkɔ kokum nipa na ɔde apɛ sika ɔbɛkum nipa ɛde apɛ tumi ɔbɛkum nipa ɛde ayɛ adeɛ ɛbɛboa no ɛfiri sɛ nantwie du a ɛne gyina wɔ no to na wo kɔmfo ekuta wɔ ɛna ɛbɛdi gyina wɔn nsam me nua mom yɛnkae owuo na sɛ yɛkae owuo a ɔyɛ adeɛ bi a wobɛsusu yee yɛde Ghana nyinaa de ama me yɛde kaa nyinaa de ama me yɛde wiase agyapadeɛ ne sika nyinaa yɛ me dea gold o wiase nyinaa yɛde ama me kwabra Kesse ɛnyɛ biara no mimisa me ho sɛ me wu a yɛde bɛkɔ ana me nua yɛ wutie me nua a wɔhwɛ me bisa ho sɛ sɛsi a yɛmfa no sɛ kaa wɔ wiase nyinaa yɛde ne nyinaa de ama wo agyapadeɛ wɔ wiase nyinaa fie nyinaa yɛ wo dea one ogolo baako baako oyɛ ogolo baako ɛnyɛ biara no obɛka asase so ana na sɛ owuo da hɔ ma wo dea ɛne me nua ne kai owuo me nua sɔfo me nua kɔmfo me nua dunsini adeɛ bi a woyɛ biara hwɛ ne yɛ firi sɛ deɛ obɛdua no ɛno ana abɛtwa na kai hunu sɛ owuo soso ɛda hɔ twɛn na nhwɛ na ne ya saa mre deɛ nano so a awudie abɛ yɛfrɛ ne nana crack kyɛ sɛ ɔbɛkrake wo crack let's na ne sɛ fantefoɔ din o sɛ den o nana crack sɛ crack no kyɛ sɛ ɔbɛkrake wo no do yɛ rough ɔbɛkrake nti sɛ wakrake wo bi nti sɛ nana wo susu sɛ deɛn ɛna ɛwɔ sɛ ɔtemamufoɔ yɛyɛ san sɛ akɔyɛ sɔfoɔ akɔyɛ wɔ hene nipa mmienu nyinaa ɛwɔ tumi wɔn kɔmande dɔm ɛwɔ Ghana mɛmu nti sɛ saa nipa ɛwɔ ɛfra se ɛyɛ saa die a na ɛdeɛ na wɔse yɛ adeɛ a ɛda hɔ ma nipa da sani ne sɛ mɛmfa wakoma ɛne ɔwerɛ ɛnhyɛ nipa biara mu sɛ saa nipa wei wɔyɛ nyame nipa anaa wɔyɛ Trainee di ɔkyerɛ wɔ kwan bi aso anaa wɔnam so sɛ kyerɛ no koraa sɛ deɛ ɛyɛ nso nyinaa hɔ no wɔhwɛ yie no wɔhwɛ ase ɛna mɛka asɛm akyerɛ mo adehyeman ba saa wuo yi a ɔbɛyɛ wuo yi ɛnyɛ sika na ɔmo pɛ kɛkɛ ɛyɛ bibi na ɔmo de ne yɛ yi nti abusua no a ɔmo sɛ ɔmo frɛ abusua no a ɔmo tracy number de kɔkyɛ ɔmo ne deɛ ɛyɛ ɔbaa no sunsum na ne kra na ne yɛ gyin ɛdrɛn ɛma no kɔ wie saa sɔfo no ɔyɛ adeɛ bi ama ɔhene no ɛna ɔpɛ nipa no ɛho akwa bi ɛna ɔde yɛ saa ɛna ɔde yɛ nti nyɛ sɛ sika na ɔmo ebi kura ne ho nsuo nti adeɛ wɔ mu nyinaa no na wie nyinaa adehyeman bɛwɔ mu no sɔfo no ɔfa ɛna sɔfo no nneɛma ne tumi a ɔmo akɔgye kuta wɔ mo no na sɔfo akɔgye aduro a aduro no yɛ wɔduro sɛ wo gyimi kyerɛ no a ɔde wɔma no bɔ wɔduro no mu kan a seconds no watwe na wɔwu ɔfa nneɛma a ɛkɔ so no nyɛ papa yɛka agwalagwa fita ɛna asɔfo no kuta agwalagwa asɔfo no me na meka asɛm akyerɛ wo ɔsɛ wo nkɔm wɔn bɛgye no mo na sɛ nkɔm no first ka sɛ ebla no wamfa aba ɔbɛkeka nkrado asisi ma bibi ayɛ wɔ mo ni so abiru meka asɛm pa akyerɛ ti no be kɔ na sɔfo a bosom akye wɔ mo ya bɔ wɔ mu dua bɛhunu bebiri first ka sɛ ebla ma hunu sɛ fa we bla fa gold bla fa we bla wamfa ama wantie na ayɛ wadwe so wɔ daada wa ɔbɛkeka nkrado asim sɛ wuo na abɛwu a ɛbɛbɛm afei ne wɔ ni so tatu enti meka asɛm akyerɛ wo me nuanom a adehyeman ma mutie me na mo san asɔfo no this time no wɔn ho ayɛ hu asɔfo aba no wɔn ho ayɛ hu pa mesrɛ wo nyɛ sɛ medwa asɔre o dabi yɛsua deɛ yɛkyerɛ kwan na mmom mɛmfa awerɛ nhyɛ sɔfo mu hwɛ sɛ ɛnɛ yɛka bɔne paa bɔne nkurɔfoɔ di ne anim a ɛfa no afiri asɔfoɔ binom sɔfoɔ bimfoɔ ɛde ne nsa bɛto apampam sɛ ɛkura no a ɛyɛ nnome de ma wo ebio menka sɛ wɔ mu nyina wo menim deɛ menka kyerɛ wo ɔsɔfoɔ bi bɛma wɔ adeɛ sɛ gyefa dwale adeɛ na ɔde dwale no na ɔbrɛ wo klaase ebinom o menka sɛ wɔ mu nyina wo
Sabu, Ebino, Intimini, I'm a serve. The American said, when in the hall, when in our Mankessim be a Medivisia. the American said, when in the hall, Mankessim be away, and Anokye, and Asante, a Trainee, a far, or Hine, and or so far, 50 months, Mankessim. Kuma baba wa obese mfisia aduonum nesini na womu asan asie no womu a ohene ankasa fia saa me de eto ate na prosefo akwakutu no na Kesse se yen kan kiro se mwani na ho san se na de ahina nyina na eye gold hwe subscribe ma anua bi no nso enhwe bi midin di breto ba kwasi twesi Mandela yakra mo yebesa na mo de ahia bi yema mo mo ne hwe a enya ado